Yeremia Tibako. Hilkia ba Yeremia ofre asofo a wo Anatot. Benjamin asase so no mu no nsem ono na Awurade asem ba ne nchen Yuda hene Yosia oye Amon ba breso. Na hene afia etosudu miensa mu. Na eba Yuda hene Yehoakim a oye Yosia ba breso nso. Dibesi Yuda hene Sedekia oye Yosia ba afia etosudu biako awieye. Dibesi Jerusalem tu a wotu won koye. Bosome a etosu num no so. Na Awurade asem ba me nchen se Minya menwunu wo oyefunu mu no na mini wo. Na unya mfredi mfiri a wotwa mu no na mete wo homisi wo difo mi ma amanaman. Ana meka se Aw Awurade Nyankopɔn hwɛ minim kasa na me yabofra. Na Awurade ka kyerɛ me se enka se me yabofra na emom ba biara mesoma wo no kɔ na asem biara meka wo no ka nsuro won anim na wo de medi wachi na mayi wo. Awurade asem nie na Awurade tene ne nsa ma no ka ma no. Na Awurade ka kyerɛ me se hwɛ mede me nsɛm ahyɛ wo no mu. Hwɛ ene de mede wo asi amanaman so ne ahenni hodoɔ so na watutu na wabubu na wasɛi na wadwiri na wasi na watenso. Na Awurade asem ba me nkyɛn sɛ Yeremia ɛdeɛ na wohu. Na me se soro no kanyan aba bi na mihunu yi. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ ampa wohu na merekanya me ho masɛm ho na mayɔ. Na Awurade asem ba me nkyɛn ne mprenu so sɛ ɛdeɛ na wohu. Na me se ɛsɛn a tutuo retu wɔ mu na mihunu. Na epue atifi fam. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ atifi fam nso na adebɔne befiri aba asase no sofo nyinaa so. Na hwɛ mɛfrɛ atifi fam ahenni musua nyinaa. Awurade asɛm nie. Na wɔn nyinaa aba de wɔn adwa abesisi Jerusalem apono akɛse ano. Ne na fɛsuo nyinaa ho ahyia. Ne Yuda nkuro nyinaa ho. Na mebu wɔn bɔne nyinaa ho aten. Sɛ wagya me na wɔhye aduhwam ma enyame foforo. Na wɔkoto sɔre wɔn nsa no adwuma. Enti wo de bɔ wasene na sɔre ka de mehyɛ wo nyinaa kyerɛ wɔn. Ma ho mpopo wɔ wɔn anim. Na ma wo ho ampopo wɔ wɔn anim. Na me de hwɛ enne me de wo ma yekura a ɛyɛ din ne dade dum ne kɔbre afɛsuo etie asase nyinaa. Juda ahemfo wɔn asafo hene wɔn asɔfo ne asase no so nkrɔfo na ɔne wo bedi ako nanso ɔrentumi wo efiri sɛ midi wachi. Awurade asɛm nie. Na megye wo